Kasabu. Me draw so yeah and then there. Improved control, scoring goals, and looking like they could score every time they went forward. I saw that one. We have you. Then We see do. Abusan for me chiachi obi amobi akwaba e de baba Grace TV so gidi se twedi ampo nyanko padum obi aho ye e me stress obe kan ho na like na comment na wa share ama foforo nso enya bi ahwe me so obe yeti nyame hira odofo na wonye oso akoma so ade e mfa ma abusan e na yin maro se mo asi e fi enra enumre no e ba ye sister sexy vida ya wa yin nyame dia en no kwani se e fi bra news ni beto dwa no be bia be fa 110 time fi yesu be bia eno an obi eka na dodo na etimu ni so edi aweho edi ne ho adanse e kan sema wodo bebre na enam science on say the internet algorithm no YouTube, TikTok, Facebook ni ade yi ni videos epi ya wona mo an akopie ni videos so na bia na nsem bia woka na se de odi na agro ni ade ni na bia ba na wonim ene na yini nkomo na kwanya mi ni ye na me nai be nai se bia na su ama ade a chi da bi enye sa na mum ensem bi na and then me three musa free brass you see ABC. Yes, tell you be just 3 days ago now on TikTok live. And about 3 days ago, we posted video now na me channel. We posted video as we cheerful or koba or reading common ade. Means as our brand on TikTok live 3 days ago no. We were catching and say na ebe to anko beje. And as our brand no we posted this video about 3 days ago no. Na obi ka chance say na ebesi nansante ma nampo ya quiet ye o ka chance nansante wo be kwa nke yin but just like that okọ waye nyame dia obi edi areho yi na ye tini su bob dan ya de baracha na wotwe mienu bosome ye pere kra be kra wi na to atwa ababon be back to normal na atono ni atemu yini adwempa hin ye nyame dia Ghana fo be edi areho ni ade a but ye see wi na bibia to atwa na ababon na kwa ni na woni we na BBC mi chim say social media ye po abeka ya ho abe part of us and throughout copy me say we ase be say and say a different form of innovation be ban social media Facebook o TikTok o YouTube ni ade abeko so a ho sa abeko so a ho so a benya won ye abeko da say dey by Grace TV ho bi say dey wa wo hwe me so wa account ade ba be comment ade be like and our account ade ko TikTok Facebook ni different channels awodo so ekodi juma ni ye be ko so akọ nsa akọ pem se nyankopọ beto nsa afre no e be ko so awo ti ebra ye ti asi na ye wa akwanya content afidie so edi juma na ade awodo e abusua ye nhwe se anamontuo bi a ye tu bi a e be ye wodo ye nhwe se anamontuo ni ade bi ye bia emfa mpapa mu ma emfa ntiti mu ma enkoye ade a be ma ye yonko nipa adi yawo ene ensem obisi metimu no ti na me yes no ye ni komo some few minutes ni yanko I think say there be obi enyame dia ye ba ni abesu ye dia ho ni ade but ye wi an ye ko ye refi on ye ko back to normal adwempan ni eye nyame dia me nka ebusuafo ya o madaroma say social media no obi dia ho I mean obi etuno fo say woni ye mo don tan ntem na wi aso kwa ye nye hwe ni ade but ni gina isan shase na we ka we chewe na we to we just ensem bebre we to be the man yonko na we so kan ade but abusua asem we sifie no ba yenu aba yedi e mo ya sansem kwada akura we je omo wachiri be ma o kan ho ne ade just o de na sabi ni fi kra so enche dan kwa chiri sa sanse trosem yeti asem fi yankopon de ama ye de so etime bro so ati ho twene de ka nti ni yimu a ozi edi nkwa na me yeni abai oni ne nkwa na me Mr. Mikon bra wa bebre wa asase su nyina adwuma sem ne ade ye bia sori a ye tinum ye fa o ye teacher o ko school akocha de o ye nurse o ra wa nkwa adwuma o bede na onsa akwa no abusua bede na won so nsa akwa no de bia sori a ye pese ye bibi de man ye pese ye tumpon ase ye pese ye bibi man ye tumpon na prekope ba mo wo betum na pakan be fire wa bra o mo nkan ya na we asi yen sahwe abusua enen se mo be dawo the swim na namti wa no na we asi kura yen fa nko be bia na we asi kura yen sahwe ti say yen sahwe ne yen fa nko be bia dia ade na mo me no doya ade na yen ma akoma pa entena yentem
na titiro pa sabi ye nyame ho ye mo boy nya akonya ko social media so mo da remember ye kwa ade na ye kwa ye nhwe se anamontuo bi a yebetume ka ho bi ye na ye tu ye ofo anamontuo bi a yebetu won tenta fidie so abe ya anamontuo a ebe ka nipa abom ebe ya anamontuo a edi oto ebe ba nipa ni pantem ebe ya anamontuo a ebe ma ewiase a yetimi aye a better place for us ebe ma the world that we live in ebe a better place for us ne mo mabere bia ye be sori na se yebetu anamon a ye pese ye gu yonku bi ani mu ase ye pese ye kan nsem ni de fa yonku bi ho ye pese chese ye ne zo ye ne ye ho ye de untimi nkan o kan ye mfa nche da bi ni na ne sister ewu am ye se ehun hia me nkase sa na wote mesre mo kan na mum asem asie na ye nua bezezi a okọ ene ye gina so ye de atu na ehofo a TikTok account or a huge number of following or bad life for nipa bebre na behwe Ghana fo nim no ewiase nim no ni na wacha hokọ ni na ye mfa nka ne ho nkọ enti dey enra na me ka ase me say enam sa ade ye asi dia busua se na ekura me wo ho na obi mpo na afom ya na obi fom ya me ni hwe ka me be manyame it's not even worth it the person I can it's not even worth it say obe hold the grudge etia onua obe wo yonko obe wo time dia show se na obi no time kra na obi no manso bi ana obi kwa mpenase mo e denya o te say ye nua be nyame dia obi di ya obeti su abusuya o tamfo mpo se wo bi a o tamfo mpo ye nyame dia enya wo dede biara da ebia wontimi ma abonte mesu me dia re won ka won se do person ka no but ye denya obi wo ni sutu ya obeti na we ka se oba ye kuma se fie mu a teacher o mo e wo compound house a wo do mother ma Mr. Meka on say if you sa fie compound house a wo do ye wo nipa bia bi wo ho de why no Christian o kwa so fa so ko ni agro ho ebia muslimi ni so to ade on fa ne 5 prayers ne pai bo enum ade bi obo no fa ni agro ho e obi nso bia you say ma media na ho dwo on pene wasem na ebe wo bi so a ebe de ma so twini o efi ha mo jata okoka no a wo nya so okoka no a ye ori be ye oni ade sa ni pa no kra bia onu obi e wo fi wa ko stire aso ya ho ma tia obe ko ntokwa wo pe ya ho ko ntokwa ko pem se ade be sam se sa fi no na wutim no da chi bi se wo to fi o kwatena ba bi fufura sa na wuti kro from ashta o bantama tafo enom ni ade askwa asafo na kwatena ba bi fufura ebia denya sa ni pa no ana yesi wonye se de no kra e akwa tsama dako bi awo machi wo sori ana ka sa bele die bi so ti bia metia na nka asuma si wo wa wo pra one me ko enti me pese me ka ma ne kosi se enipa onye se de mpu me ka bi ko asfie na ye mfato ho empu no e denya wo tu fi na wo ti me ko wo wo de be kai no enti anya hwe kra nipa bia obi bia de kai no anya hwe kra me se me ka kosi se nipa ho hia nipa ho hia nti wo se tsena wo ma ye hwe nipa no ansa na ya da o dedi debi nipa ho hia na se wo se ye na ye ho keepers dia ene abusua adu brand so a ye tiasi se ye tu anamo bi na ye hwe ye simpanyfo se de o bossa no news na tiachia ake se obi catcher ti bra nyame ado be tiasi na ye won kwen se ye tu anamo bi ye bobra bi sabi ye won interview su se ye kan sem bi na abusua ho na se m1 na ha adwen a obi enchi atentene sabi obakwase yanko na onsa na adwen entempa na nipa no wonim no se bi gua won number wa friend ameba minia asema wo kan die e bi entesa ana emwa emfa odom mani pantem ti baya nsem se menka woni number ko abre bia comment na ade utime comment na atwe na adwen si so I think say the ebesi bia ye nyame asem ye ntimi na nyame nkwohwe manso na mom the ebesi bia ye fa abafrim ne de akon akoya nim gidi say e was say ma a bit of sanity e ba ye ntentan fi so e fi na ekwe ma de say de no Mr. Meka madaroma e fi na ekwe ye ma a bit of sanity mo ye ntentan fi so na ye mfa odontna na dokwa ne manso bebrebe we yetimi we yakame we abome mabo we dia bebo we dia akwakoye dabi abusia se ba mo woni unity a sa ne magina it is nonsense Mr. Meka. Death makes nonsense of all things
ne nyinaa no ɛkɔyɛ obreguo ti twi mu ɔmo ɔnwom kuro bi a ho to bibia nkumi sɛ obregu ama bregu yi obregu nso ɛyɛ obregu ɛyɛ abusua nti na yɛsɛ nyame mmoa yɛ nyame bɛboa yɛn so nam nipa so na ɛyɛ nadeɛ ti mo man dɔ yɛn ho yɛdɔ yɛn ho a yɛnyɛ akyi no yɛdɔ yɛn ho a yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛyɛ each other's keeper ne atentene yɛn ho ɔmo yɛn hyɛ aseɛ ntentene yɛn ho ɔmo yɛn hyɛ aseɛ na yɛn ka yɛn ho mom sɛ nipa baabi a yɛwɔ biara na menim sɛ ɛbɛma wiase a yɛtumi ayɛ a better place for us because yes sɛ ne wuo no ɛyɛ me ya paa ɔsɛ me menye obi a me too much of a TikTok person but yet there are chance on their videos ne adeɛ ɔbɛhu no ne nsɛm bebree man kwara a wagye wo akyi ɛyɛ dan a yɛ Ghanafoɔ a yɛwɔ ha yi akwantufoɔ yi mesrɛ mu ka ɔmo ano yɛ dan mu ɛmpɛ dodoɔ no a yɛbɛnya abusuafoɔ bi ɔmo dan sɛ yansa na ɔmo nsa akɔma no yɛbɛnya nipa bi a aka ɔmo dan sɛ yansa na ɔmo nsa akɔma no bɛde ne ma kora to nkyɛn a ɔde mefa ne ma kora to nkyɛn for the meantime so what becomes of them ɔmo so ɛsɛ si yɛbɛyɛ dan sɛ si adeɛ na ebesi yɛbɛka ne sɛ tí wọ́n sɛ yɛhwɛ saa nneɛma yi nyinaa onipa bi abɛwu sɛ twerɛsɛm so twa sɛ nipa wu prɛko pɛ na ɔwu akyi atem wɔ yɛgye tum saa but yɛhwɛ nneɛma yi nyinaa ɛneɛ na yɛmmoa na yɛma yɛn kasa ne anam ntu adeɛ bia ho nte deɛ yɛtumi yɛ ne saa ɛbɛboa yɛ yie paa ama the world that we live in abɛyɛ a better place for us the world that we live in abɛyɛ a better place for us ɛbɛboa yɛn ama anamontuo bi wɔ hɔ a yɛmfa yɛn ho nhyɛm anamontuo bi wɔ hɔ a yɛnyɛ ɛbɛboa yɛn ama asomdwie ɛbɛboa yɛn ama pɛpɛɛpɛ yɛ nkankɔ ne mpuntuo atumi aba yɛ abrabɔ mu ɛberɛ a nkankɔ ne mpuntuo so ba yɛ abrabɔ mu ne yɛyɛ frɔmfrɔm na yɛkɔ yɛ anim daa in fact emu ɔya paa emu ɔya nkwadaa yi dodoɔ yi abusua sisi ɔmo yɛ dɛ because we have videos we on the man omu di asa ase omu the chemistry yeah one in the man temple that beautiful chemistry yeah down in the man temple say me ya okay but how are the kids even going to take it so enti me mama kasa wa bi wa me kan ka say video tia bi many access bi ase metimi akasa won sem won na say me video yi to mountain so ni na ye ho bi enye se bi a ye nua ba ye we yesu saa na to atwa na obi akọ back to normal na ebi a ye so life na edi ye ho atem na obi habo hatred or time de tia ni nua kan yonko nsem da bi ani kwan se basa mama ye mfa bibi mfrim mama ye mfa bibi mfrim ni ntimi mfa mmobra no mama ye mfa bibi mfrim ni ntimi mfa ntumpon kwa ye ni bi because there is no way I sister sexy right of the bank and I wa hwe me ni me you need da ye nso ye beko. But the good thing is that emre wo homa ye etiase se betime tu ana mo yi emre wo homa ye etiase I mean enran say me ye video na me ka say o mu ya ne ade wo be comment so me sure say be na kwa chance on those videos ah ebi no so chere say wo da bi eni kwa say basa ye nka na kwanche ho ye etiase sa na kore achinye bi ani ho emum de asie ye di kan ye busua nsu eni abusuasu eni asrei na ya ka wachi ho say mama ya fa odontena bisi ya o waka nsem bi atia empanfo ba eno de ye mfa nyina ato nchen for the meantime na ye fa odontena ye de odotena eni na ye koya nimi se o do yonko a be ya den se o betwe phone abe sopa no obusia na make what ya say se o do yonko a be ya den se o betwe phone abe sopa no fini tia na kopem na ase and then we are say woman just say oh I'm say yeah sanity our 10 times here so if no two ways about that yeah sanity we 10 times here so ne ade akwada atwe phone nanom ahemfo si wo na wodi nanom atemwa esuko ni mabi betwe phone na wodi soft pen ni bi esi wo na wodi na tema na wodi man pen ni si wo na wodi na tema e shaase efura ba na tie akunya so bre so obitimi twe phone no yi man pen akufo da si wo na wodi na tema na ye bo maba so ni ade na didi mu akwa ama ne aba ya ono so aban so nso bitimi twe phone nso ma di na tem wa kansem ana nso ne di na no atem sa na say
Sisi ọmọ ayẹ timi yɛmfa ne die ma panyin ɛna deɛ obiara pɛ no yɛ ɛbɛ saa sɛ wodwen ho a wohu sɛ nyame wo mu yɛ na abɔ ɔman yi so o sɛ di kyɛ sɛ wodwen ho a wonte aseɛ ɛmu ɔyɛ naano yɛ asante mampɔn yɛnni aba a ɔne ɔbɛpere MPP MP hɔ wawu yayaaya sɛdeɛ mmabunu no ɛyɛ nyame deɛ no mu ɔyɛ a ɔbɛkae adwempa no deɛ na mekɛn Dr. Grace Ward Grace Gift Herbal Center yayaaya Honorable John Kuma nipa as a prominent member of parliament I know all bright future na bi kwa here ma kan say one ebe Dr. Bawumia running mate ya na bi atotwa just say ensem no sisi wo yema mu no odwe ho ahonti ase afie twa mu aban mu mpanyimfo wotwe akọ lanche mining ho sensem kala say ho sensem akosori atia na akọ ase ombe na projective mine na dane kwan so amrama kwan wiem hyɛ na trash wiem nipa no ayɛ nyame dia ɛmsɛ Hebrew na asafo panyin ne ma mienu ɔno so saa last year na Asante Achim obogu ɛwɔ Asante Achim South Dwaso area hɔ Salvation Church nkwada a ɔmakɔ nhyiamu ba ɛmsɛ Dwaso nkwanta area hɔ na bran kwada yi tutuo na yɛ sɛ wɔn nyinaa kora yɛ nyame dia nti media megye di sɛ baabi aduru no yɛ mmeranteɛ ne mabaawa enyi ntum sɛ ense yama yɛ ni atrase yɛ ni abaako bi kura na ayɛ na ne ayɛ sanse yɛ sɛ mfante fo baako pɛ lekodi fa enyi ntum sɛ mem sɛ yama yɛ ni atrase yɛ ni nton etia yɛ man mu mpanifo yɛ man mu so mpanifo nso mu sɛ ebia ne bi na ɔmo yɛ a ne ha adwen tie ma ne kɔ ba asa but anyway ɛno nkyerɛ sɛ man mu mpanifo kɔ ayɛ bibia yɛ ne nya adwen a yɛ mɛka sentia no na bi da sanse yɛ ne ma me papa no tifie sɛ yɛsɛ yɛ maame ayɛ bibi na papa ayɛ bibi na yɛbɔ nyo so a mene sɛ yɛbɛtumi gyina maame anim adi n'atam sɛbio ana yɛ papa anim adi n'atam so nti it's a duru bra ɔman no wɔsɛ yɛyɛ a sober reflection of the core values of our country na afei baabi abɛduru na yɛn just oppose saa adeɛ no mmienu yɛnhwɛ ɔman no ne fapem sɛ yɛsi kyerɛ ɔman yi nyina so yɛde kyerɛ ɔman yi sɛ yɛde ɔdɔ ɛbɛdodɔ yɛn ho sɛ nipa baako yɛn paapaa nipa mu yɛn ti nipa ntɛm yɛde ebu anidie bɛma yɛn ho ɛne baabi a sɛnsi abɛduru I think that there's been a deviation from the normal nneɛma kyia kakra because media mi saa but yesu so akra yɛ ba kakra bɛyɛ den sɛ wobɛhu sɛ obi edidi panyin bi atem dabi osuro kra ɛde mo bebree na ɛkɔ so saa abrɛ no wohyia panyin kra wonim no na okra bag bi a wotimi gye wotena ka mu saa abrɛ tafo kwan so ne ade wotena ka mu na kofo ba ase bi wo panyin kra gyina wotimi sɔre sɛ mama apon school mama mpa kyɛ wotena sena me nyina hɔ but ne ni nyina ama ni nyina nkɔ so saa yenye a sober reflection na yensu nyame se hu yemobo na o ma yeni yenkwa na me because nsɛm bi o ha wodwen ho a wonte ase a few days ago Sexy Rider was on live she was okay and ahwede esi asrem abutuafo menu no ma ye 110 video so and then come we e come ayi nyina yeni a ye watch channels 110 video so ya by Grace TV ka ho bi afei nya ye watch channels kwa yeni a ye ba ebe comment nyina ye ka ho bi or sometimes be a comment crowd why na ya tell the comment mama yenya odoma ya masem nyina no yenya odoma ye ho a nyema bi wo ho a ye mfa ye ho hyem yenya odoma ye ho a nyema bi wo ho a yenye da biara da bi yenye odo yonko pa o hwe se odo yonko beto yam bi wasem bi wo ho a o ka kire wo yonko a o yonko no ehwe ana wuti a obedi ya obetini su obedi a was asem say no aka e dia kire me on say and sometimes no asem bi a obeka kire obi obedi ya no where the panya that law of karma and of a natural justice no so we inflict pain etia o yonko wa bia o yonko no nye wo hwe enye bibia ntia o so ase atisu nye dia e okasi bi na ne dia ena honhom ye tumi di asase so obefeso mo de pepepe ye adwuma asere busuafo o man hu ye ho mabobate na wiase ye mfa nkɔ bia was now tree yen ye ba isef die ya na wa ye nyame die there is no way obebushre there is no way obeka se wa ye nyame die ntu kɔtɔ akokɔ na matwitwa there be to what end enkosi die so ho ti me sere mo abusua o man ye no ye ho
yɛdɔ yɛn ho a yɛnyɛ yɛn ho bɔne yɛdɔ yɛn ho a yɛnyɛ mfomso bi ntia yɛn ho yɛdɔ yɛn ho a yɛde akoma pa ɛne yɛdɔ bɛnante na yɛde akoma pa ne yɛdɔ nso nante a yɛn man yi bɛyɛ from daa nyame bɛtɔ nsupa agu yɛn man yi so yɛde akoma pa ne yɛdɔ nante a yɛn nkasa ntia yɛn man mu mpanyinfoɔ yɛn nkasa ntia yɛn maame no obi okyɛn yɛn a obetumi awo yɛn anampo obi a ne yɛ pɛ akwadaa koraa yɛn nkasa ntia no ɛba saa yɛn man mu mpanyinfoɔ nso bɛhu sɛ ɔdɔ wɔ ɔman mu sɛ ɔmo nso bɛyi ɔmo akoma mu ɛde ɔdɔ no aburoni bɛka sɛ ɔmo reciprocate the same love na ɔmo aboa ama ɔmo ayɛ tumpo abusua nyame hu yɛ mɔbɔ na ɔnom yɛ yɛn ntumi nfa akoma pantena na bibi anya asomdwe ɛma yɛbɛda ase sɛ wogye brɛ na ɔhwɛ me and on this note abusua sɛ maka sɛ atia wo da menim adeɛ but on this note on by Grace TV kɔmna wusu amgyina yi sɛ maka sɛ atia wo da ma yɛ bɔne bi atia wo da ɛna ebi a menim a okura me nsɛm kɔtɔ ɔdaroma kɔ me kɔtotwa mu fa bɔne kyɛ me wate na yɛn konkɔ yɛn nim fa bɔne kyɛ me na yɛn konkɔ yɛn nim san sɛ ɛso ni mfasoɔ ne na yɛbɛdan yɛgya yɛmfa nkɔ baabiaa mede menim sɛ obiara ɛmfom me da baabi but mesrɛ abusua yɛmfa ɔdɔ ntena wate na nyame wɔ nipa bebree ɛde ma yɛn meda sɛ wogye berɛ na wohwɛ mede de Kwabena Owusu ha ɛyɛ by Grace TV ne de di kan abɛhwɛ yɛ amesrɛ wɔdaroma subscribe ma yɛ wate ne yɛwɔ nipa bebree yɛ yɛde bɛsɛ mo yɛkɔ yi kae sɛ yɛtɔn fie ɛwɔ Atwema Yabe ɛyɛ 4-bedroom house baako yɛ master bedroom ɛna third na aka no ɛyɛ single room self contained ti bisrɛ wo ɛntɛm paa sɛ wohwɛ me na wonya fie no na paa fie no atwa gu no fa namba no na fie wa ne nkasa na biribi ankɔ yie from us na make for Better Grace Financial Services at the amount number 1 financial group your number 1 insurance group and they be a fat insurance sikasem to ye o crazy can ya de Ghana for ya more America and afi Ghana for ya more Canada more Kenya some on the Better Grace it one amount if number no mama Diana kusina not one saying kotokwa na bring point yele and mama Diana ya your cover by and everything Better Grace Financial Services no Diana kasa na be ankoye obeje ofreso what you know to one na no mu sie ska kwa na akọ pension e ko ba se wo hie ska on betam sika boom e the amount e tax free bra wo pension no e na bra wo sie sika na so mesere meka o ha oni amane bi ba na no ntimi nya adwuma bi mu a o ma be so mu na o ma hwe wa bisuya o ma be so mu na o ma hwe wa akọ pem se obeye nyame dia na o ma nso o ma hwe o ma akọ so be wi suapon anase college e bia zia oni America na Canada bi mu o wo man for so but ukra America na Canada nkrata o Japan o si ska wa so se fata se on Better Grace etu na monti ne o makasa na de nyina mo ensi oye aba ne radio Yesu Kristo ni amen me de Kwabena Owusu nyame ka ho odo no a yemfa odo ntan asem ni na awie ne se besu awade onyankopon na wa do yonko se wo ti yendo yonko se ho nyame na be yakoma so de na mai aba radio Yesu Kristo ni amen me do for me do what in the show so ye mame makao bye bye.